Pia o nananom uma yentutu bewe na afi yenim nkomo. Empanyin si okomfo ekoto brato so na kom de na otibidi. Na obedu fie a opekusua bi de ehura na no. Ebe no se bebusa ni se no mabusa ase watepen obi aka kire o se de wo awunim no osahene. Binya de benim a wo apɛ no mabusa se de oka be ne kire no nya abotre kire mu ana. Feiti ebe ni bium. Yesi so okomfo koto brato so. Na se kom de na anase kom de no a otibidi na okoduru fie a okopekusua bi na ode ehura na no. Edi enti na nananom ehihye ebe no omode okomfo ekototo brato ho. Ewo amamra ni amanye kwan mu no. Kane no so okomfo bi wo ho a se mfa ho se ne yere ni nua ba na abusu ofiri mu no. Se obedidi a oma oba a wabu ni nsa nya duane ma no. Ye ka se oba abu ni nsa eye kasakoa. Ene ye ka se obi nso aye bra eye kasakoa anase okofi kire kasakoa.